Ene asempa yede ba no. Yatu din say the chosen ones bear good fruit. Give to all kind. Good evening. The chosen ones bears good fruit. Wana waji womo no omo so aba papa. Hallelujah. Wonom eso aba papa. The chosen ones bears good fruit. Hallelujah. Therefore, yes, ye mui our life we see. Minimiye pa say when ma some way enim ne making. Ewiase we na edawo kakraka no me pa chew. Enye ye nyina na owura Yesu Kristo wa frey. Enye ye nyina na Christ Jesus ni moja no atoye. Enye ye nyina na me pa chew omo se enkwagye ewo Kristo. Enye obia o. Enye obia. Enti se me no mie no ehia wo life we so na edin Kristo din no ebi eda yenso a eye awowo akese eye privilege kese na twonsem no eka asem bi kire me no mie no na eno na me gina so en wadin kumo Yesu Kristo ene kai. The book of John chapter 15 verse number 16. Our first reading, the book of John chapter 15 verse number 16. Ma yenti asem tiawa bi ewo ho na mehia memfa wumra baby foforo. The book of John chapter 15 verse number 16. Tie we Yesu Kristo no masem o se enya mo ena moyi me na me ena moyi mo na mede mo asi ho se monko na monko so aba na mo aba no entena ho na bibia mo besre no agya no medimu no ode ebema mo. Hallelujah. Tie asam no me de papa. Sa kasa wei Yesu Kristo ankasa nenumu asam a ebra wone asuafo no ehia ye no o present ye ede mawo anase o present ede kyerɛ wo se enya mo asuafo ena moyi mi o nemum eye mi Yesu Kristo ana mayi mo na yi a mayi mo no mayi mo se monko na monko so aba papa na mo aba no a be produce no entena ho na eno na se eye saa ade bia mo besire bia no ebeye ho ade bia mo besire bia no ebeye ho na kire se otie ni a Yesu Kristo ye na genkwa papa no de o ka na kire se obi antimi ankwa so aba papa deni pakro no ade bia no a osere wo wade ho ebi medofo a me ne washi de dikai Yesu Kristo se me na mayimu enti monko na monko so aba oye o Kristo ni misumi o Kristo ni me pa cho bebre hwan na ayiwo hwan na ayiwo eye wrade anase eye wiase hwan na ayiwo eye wrade anase eye wiase anabonsam minim ye se owura Yesu Kristo wono na ayiwo yes di oyi me no wono na ase ayiwo. Hallelujah. Ene se ye gitu se ye awurade dia na ono ana wayi ye ndia na asem se efiri ne
ya wada nwumra adofonom ye hye wo life yi so no wo se yenkoso aba bi yenkoso aba na aba na ye kwa akoso no so entena ho aba no entena ho. Hallelujah. Ya aba no entena ho. Dua bia wa aba yeso dua bo ma na aba na eso a odi enye ye enye apapapa ebi nso ye papa ye bo ho bai eso ba mfa so bedofo aba be na wo so aba Kristo wa ba Kristo ya ba Kristo ya ba je awurade adi ya de hwahwa ye ho me Methodist ni me Roman ni me Gidi ni me Anglican ni aba be na wo so ama Kristo ye Yesu Kristo ka kire suafo no wo say I have chosen you me na mayimu enye mu na muyi me ana mayimu na ye mayimu no mayimu kwa na emu mayimu se monko na monko so aba papa na mo aba no entena ho. Enti Yesu Kristo asemu no opese wo kire yen se ebra ya begi na di ebra ya bedi na chie no ya bra bo a ye bebo no ji a ya gi na di eko nyina no esese ensunsanso papa bi efiri mu ba na e benefit afoforo. Etimi benefit afoforo e ma afoforo nso hu onu awurade eso ba mfaso na botaya Yesu Kristo de freye no edi mu. Hallelujah. Memfa won san hye odamerfam enkasa osu ni mfaso o Kristo ni menkasa osu ni mfaso awurade fra wa frɛ no wa mfrɛ ye kwa wose ye nkoso aba ya be Kristo fui aba be na wo so ma awurade ahenie ede na wo ya ma awurade adwuma ye nkoso ede na wo ya ma awurade obi ekwan do abegi Kristo adie ede na me no omie no ye ama Kristo asam etima toa so akoso aba be na wo so ese wo gidi ni anase wo Kristo ni biara ya me no wo hia life so se o so papa eme Kristo so kuani bi do na afuo anase wo ye kuadwuma bi na se wo kona afuo na se wo kona na afuo no entimi anso a ne bumfu ne bufu o maseka anso a no twitwa bitugu otimi tutu ne nyina tugu no aduade foforo otimi tu oforo kra saworam ne mfu ya fafuo no. Hallelujah. Ne urade ma nso aba ma no Christ Jesus dinimu o ma nso aba pa ma no wama wabaso ne ntena ho Yesu Kristo adwuma mu abaso biara wo so bia no o ma so mra mfaso na nya gide enye nkuranhye ento afoforo gidiem entwe afoforo mfiri wiase emra na ase. Me say the chosen ones bear good fruit. The chosen ones. Wana waji wono so aba papa ema Kristo. Ene nipa bebrebe ye frɛ won say Kristo 40 Kristo na se but aba wo mo so no emboa society, emboa the Christianity, emboa the fellowship. To be to me crackers as me secret me nkwa sware. It is a shame. Hallelujah. Was a men a mayimu and yaman me. Tia mayimu no monko na monko swaba na ma ban and tinaho. And a barber sharp enemy. Yes, memo boss winina. Aba ora Yesu Kristo asem 3 or 4 won se yenkoso etoso na mekake tu abi e de achiro. Hallelujah. Osmafo bo be kan ho asem kakra bi. Eye Colossians chapter 3 verse number 12. Medofo you can take your Bible and read after me and I say ubedi mechi kakra na ye ko ye name. Aha eye salvation hour. Eye dwumadie so na wugusu a utie no. Dwumadie Ghana time 8 p.m. biara na ye wo live we so. I quite remember say anope me live kakra. Memfa we ntwem
And open me live around 11. Yeah. Things say 10:30 to 11 more. Me live. Me call a year Riverside. Me call here nature no. Isu kesi be da baby am away. White voter da baby am away. Nti me call here live. Ewo hall matches nsuo no ne bia ba mu pa bridge ne de wa enipa se te kuduom etwa nsuo ni ade na me ye live kakra. Na enipa ne gina so no enipa 200 almost 300 people. Enipa 200 and issue 2 yako 295. One anu mu gina so within 1 hour. 1 hour kra na say I think say within 45 to 48 minutes. Na enipa gina me live no so ye 295. Ya o more share like me chire nature no the way city and environment in the ade na just say nipa 295. And I'm say me we and I'm say hey me your life no 1 hour and I'm say hey sanity e ba na nyango pass am dia just say yensem bebre e ba Christ assembly just say yensem bebre yensem bebre wana e pe Christ assembly na say nipa kakra bi e pe radio assembly most start say wo kan ubu Christ dey pe na obia na wasi form we ya na wasi form na we afa na we afa na we ase be kura na ya betomu a yes me no me dwene ho amenti ase but enka onim se nka e Christofo kura na se nka eso awurade ase mu kura pija but yemi se won se yemu e Christofo dodo se kura na won manage awurade ase mu e Christofo dodo se en won manage awurade ase mu di o oba life no so awotwe mu ko hen o yi Christo ni o okwa sore the oba life no so wotwe mo so wura mu wotwe mo ko hen okwa sore but o de ma yenya de fufuro sesi a obehunu won e ba be gina so ayem komhye ai da ho ayem komhye da ho wose bre na ekwa we yi a ewiase no enipa eni beje eni gidie ho asene eye onyankopon asem wose because there's some Christians are doing sin. Yes, don't want to bonim and say omuntimi ma ehan no ho ena omunwuma adedi yemfa eno entonchen ma yenko yasem no so the chosen ones bear good fruit. John chapter 15 verse number 16 ya chire mo kakra wose monko na monko so aba na mo aba no entena ho Paul ebe chire aba na kakra bi enema be se miensa na se enan bi ana se ya na yenka ho asem kakra bi na yemfa enedie no embra na wieye. Colossians, the book of Colossians chapter 3 verse number 12. Colossians chapter 3 verse number 12. Eho ena ye hwe asem no efri o se enunti enam se moye nipa onyankopon ayimui ahotefo ene adofo yi monhye intimobro ayemuye ahobrase adwen ojo abojo chere na se obi ni obinya asem a munhunu emema mo ho na monfa ncheche mo sene egurade ede ache mo no sede monso monyo ara eno no. Verse 15. Na Kristo asunwie ni pani mu akoma mu na eno monso ena wafre mu aba nipadua ba akom na monye nipa wowo aye. Enti ma yenhwe eye English verse no na yenhwe ade kakra bi Colossians chapter 3 verse number 12 was since God chose you to be the holy people he loves. Please listen again. Since God chose you to be the holy people he loves, you must clothe yourself with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and then
patience. Make allowance for each other faults and forgive anyone who offends you. Remember, the Lord forgave you, so you must forgive others. Rofono na mapoto ede ego sembo sano. Eti bedofo yedi enkomo kakra bi yemfa no baako tiw owura Yesu Kristo wose ono na wayiye ye wayiye ninti no yenko na yenko so aba na yaba no entina ho enti onipa biara anase wo Kristo ni bia ugitum se owura Yesu Kristo na ayiw se bedi nachi na nya nkwa bedi nachi na oma odankwa bedi nachi na omfa bone bia nche no se menu mienu gitum se owura Yesu Kristo na yi endia ose yenkoso ababi aban entena ho abani bi na osomafo Paul chirim ewo Colossians chapter 3 verse number 12 wase since God chose you to be the holy people, esan se wowura Yesu Kristo wode na agyanyankopon na aka bom na wayiye eyakwanya kese awurade agi wayime. Sometimes mitimi transidin busam se babusuamu abusua tenten e dawo kakraka nyina awurade hwehwe mu a was David, may you, I have chosen you to work, and I say I have chosen you to follow me. May you say by meduma. May you say be dimechi. On say nwanwa. Hwe ni pardon bebrebe wo abusuam. But wo na awurade you say by na fena. Wo na awurade you say by na kwa. Awurade yi wafire busuam kuntunchim se bedi nachi no ma nkwa aya chede kese yamu yensema owura Yesu wasime yi se be ye kronkron. Since God chose you to be the holy people he loves. Owura no wono no owa kronkronfo a wono msom no abofo a wono omo ho no wo nyina ya kronkronfo enti owa kronkronfo atitiriw penifo aduo ne 90 asefo ba na ne abofo mpimpumi enka buru so ma no nanso yemise ho se adenti na wono mu nyina achi watu nani ahwe asase so otu nani hwe asase so no na watu nani saa no aba Ghana otu nani saa aba Ghana no no hwehwe mu abo wabusuam bushatintini no awurawura mu a na waba ma memem na wahwehwe mu a na watwusu ose frim bra mejiw ma ye okronkron ma tew ho bidimachi ne nyankwa ya chede asombo enti etoda eya ma ye na awurade ase ya nya ni gie bi mo aninye de awurade ase se awurade etimi na wayimi na wode maba wo nchen wo na wayimi se memeye abode foforo na menso aba papa ene wodo we die mu otu dabi odo we die emu otu hallelujah wasi ya meyimui mo kwaso aba meyimui mo kwaso aba na maba ne ntena ho enti osomafo Paul anu ose esanse uradi ya wayiye ninti die di kai ansana menu mienu betimi aso aba ma ya aba na tena ho no ose yenye kronkron
Hallelujah. Yanya kronkron. Minyo Kristo ni minyo jirini. Mimia me pacho me no we hye life so a ye de awurade ayeye basa e wade nyina mu. Se wonya kronkron ena na dwi. Awurade se men kanche o se wonye nipa hunu bi akeke, wonye obi akeke. You are the chosen. Owura Yesu Kristo na ja trusu no. Spiritual being there. You say the chosen one is him, Jesus Christ. One is the chosen one, spiritual being. Obi ani ho. Na eba na asase so hunamu na somfuo mu me no mienu. We have been chosen to follow him. Yesu Kristo ba ne nipa bebre ne wo ho nanso wo twusu asuafo dumienu ana wono mo nante ye de adwuma no ehye woromansa ene Peter no ni ho ye ne second batch and as a last batch. You are the chosen one. Already you are the chosen one. Yesu Kristo ayiw awurade ayiw minu aba awurade ayiw sofo awurade ayiw minu aba ma awurade ayiw wagine die dia wote ne nase no ene yefro Susana yefro Peter yefro Paul yefro Bartholomew. Any name that you are holding in Christ Jesus is a name that name has been given to you as a chosen person. When you nipa bia keke. Hallelujah. Say obi kwesi aka na say even blaster or yenim say omo kobo match meboa. Yes, omo kobo tournament ni ade. Say selection fawa na che say yaje watu na meboa. Yaje watu musi aka ne bi. Enipa du ekopa visa na say the many pamiensa na say the mawa na che say woni ya fawo. Wona che say ya fa wo fata. You deserve that job or you deserve that opportunity. So Yesu Kristo enuma semo asoma for Paul catching in Colossians chapter 3 verse number 12 means say ye fata ewurade ahenie. Catching unu asa wo fata ewurade ahenie wate. Obi ben wa catching ne say o fata ewurade ahenie. O fata ewurade ahenie. O fata ewurade ensem nhira. O fata ewurade no madoye. Ya fata. That's the reason why I say enunti ya choose ye. Was me na mayimo se monko na monko so aba. Enti obi a owura Yesu Kristo ayi ne bia no de di kan no was ya kronkron. Holiness. Ene e Kristo fo bebre entimi nya kronkron. Ya wore hosam eye ni wusam eye de a eye chese eye chese eye de ni kwansesi se wo bia we the chosen one and I say you are among the chosen people. Let your special meeting woman me da say wase enti enam se moye nipa onyankopon na ayimu yi ahotiefo ene adofo yi ahotiefo holiness eti onipa bia urade na ayiwu biara dedikan fashe wadwene se wo onye nipa bia keke enti obeye holy obeye kronkron. Obam life is na be church say am block untem. Tieni o. Obi a wapechi Yesu Kristo adi na urade mom na afre wo no se wujitu se urade na afre wo dia wo se ye kronkron.
kronkron ma Awurade. Na ye hyiam na ye to dwom na ye tontom Awurade. Kron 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 ne Yehowa ye mauso asafu Yehowa wo ye kron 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 dadie ye shirawo asafu Yehowa wo ye kron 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 sa kron kron no a ye Awurade no o se ye ne ankasa mu ye nso ye nya kron kron bedofo o ye kron kron wo ye kron kron ye kasa obi ya kron kron obi a wo tena se ama Kristo asem na watwe ne ho afiri niema entene ho. Try to be in a holy life. And the Christopher ni agidi fo bebre ntimi mo kronkron bra. Na medofo se wantimi a mo kronkron bra e bra wabedi Yesu Kristo achia. Me pa chaw e be ye den and wantimi afra Awurade mem. The chosen ones bears good fruit. John chapter 15 verse number 16. Was me na meji mo iti monko na monko so aba na maba no entena ho. Hallelujah. Enti Awurade asem na mosomafo Paul so me ate ase se aba yetime so as a good Christian and I say yaba Kristo mo no ebi na make na Colossians chapter 3 verse number 12. Was a son say owura Yesu Kristo eni eja Nyankopon na akabom na omayi yenti yanya kronkron yedikai kronkron ye etibedofo se kronkron ye nimu a obi ntimi hu Awurade kronkron ye nimu a Awurade hu ntimi mu obi nchai kronkron ye nimu a ebe ye den ana waba no etimi aye kronkron atena hoda. Mr. John Semana kan ho asem se abaye dikan ya kronkron a de to aso nyina nso ye bi eti Yesu Kristo a yedi na chi no ono wa ye kronkron edisi wa yi endia a esese me no mi enu sutimi ye kronkron. Hallelujah. Etiene Awurade asem otuefo se ebia na wachia ewo baabi akwan bi ntene ewo afa eno no ntimi mmoa ma onye kronkron enna na dwi fa owura Yesu Kristo no asemi so efa sesa na hyase eye amendment ebi wo asetenanim abrabonim de na ma wontima anya kronkron Awurade anim de Awurade ayi no didika no so oye kronkron. Hallelujah. De Kristo ayi no so oye kronkron. Hallelujah. Yento aso Philippians Colossians chapter 3 verse number 12b. Wase monshe intimobro. Monshe intimobro. Wase ebra owura Yesu Kristo wayi yen na yabeye kronkron na yabeye adofo yi. Didikai kiss no eye 9. Didikai yenshe intimobro. O Kristo ni bia Awurade ana ayiw sede wo ka kire asuafo no John 15:16 no wose se Awurade ayiw dia ana se Awurade yi a wayiye no yenhye intimobro satade. We must clothe with a compassion cloth. Intimobro epacho ebishaw wana intimobro atade no mepacho ebishaw. Hallelujah. Don't forget what the Bible said. The chosen ones bear good fruit. The chosen ones bear good fruit. Wana owura Yesu Kristo aji wormo omoso abapapa na Awurade asem se wormo aba no etna enti aba ebra Yesu Kristo ayi yen yetime so ema Kristo ahenie epeja yetime so ema Kristo asem ye nkoso yetime so
ema owura Yesu eneji na hye je Nyankopɔn anim nyam no ene intimobro. Hallelujah. Because intimobro brofo no be kana hye compassion intimobro. It's simple to understand this language. Intimobro no say to suffer together. Obi how eya wo how na waboa no. Wo hunu obi amane a wona mu. Obi situation bi a wona mu. Na sa wo how no wo hwe ne te se de ase eye wan kasa na ato wo. Tieni obi ade bi a okomu na me pa che obebere unya that feeling, the same feeling amani pakuru bi unya the same feeling sa fo na che se basa ase woda wona o dwene yi ebede na ni pakuru che se eye wo se eye wa na ato wo. Yes, se obi won timobro ehonhom a obi won timobro achede a anase Yesu Kristo na asem wo ka se yenhye timobro sa atade no ogidi ni o Kristo ni bia esese utimi practice sa anamowe eya abani bia. Emma read 2 Corinthians chapter 5 verse number 22 kai onkunkuru ewu bi mu a oso aba intimobro was a go and bear fruit. Monko so aba no mo aba ne ntena ho meni o Kristo ni ogidi ni awurade ato nsafre wo ye intimobro ni pa na. Hallelujah. Se obi ho ka wo wa akoma pa wo de boa, obi ho ka wo yam hyehyɛ mani pakro, obi ho ka me pa che wo akoma pa wo di gina ye ene wo Kristo ni bi hunu se ne yonko Kristo ni bi ho aka wayi nani wonfa ho doesn't care about your life, doesn't care about your problems, doesn't care about your anything. Say Kristo sum say wa brabo so be dey don't care. And now so for bibiri was subani. They only care for their own family. They only care for their own wives. They only care for their own children. They only care for themselves. They only care for their church only. Or care for his only church. Now sorry ye programmer or brenya dajia or beye nyama bebre dia promoting na sorry. But what ye yanko district, yanko zona, yanko national. On your dad. O mo hu de wuro kra say district ye program intimesira mo mesere me nyina yanko onka. But one branch and a year program or brand and obey year one announcement. I make it straightness and they are promoted said a beya national and debia bayama. But what a young zone, young district, young national, young near Kekaka or now so cry. Now we in Timobro nipa. And yano craig, ye can't Timobra won't can be. A ban win answer. Hallelujah. When yan sunye obi wo situation bi monye wo di akoma pane wo ji agina mu abo mani pakro no ne how ne feel ne so wo fa na te say eye wan kasa wo problem o fa ne pakro how no eti say eye wan kasa wo problem na wa boama problem na etimia solve say ni pakro no obi a wo yesa no na tronsam se wo ye intimobro wodimu Yesu Kristo asam se esan se wono awurade na ayi ye nti na ye be ya kronkronfo yi ye nhye intimobro. Show compassion. Hallelujah. Mama iko asembi wonim se Yesu Kristo sa adom no ne bi wodimu eno ti no ka che se yanso ya bedi na chini ye nya bi. Mama nka asembi envanchel Mark
chapter 1 verse number 40. Enti mobron owura Yesu Kristo yebi yenkotie. The book of Mark chapter 1 verse number 40. Mark chapter 1 verse number 40. Yensua asem kitwa bi eho Mark chapter 1 verse number 40. Tie. Wasina okwatani bi ba ne nchen ebesere no. Na okoto no ese no se Awurade se wo pa ubetumi ama me hu afi. Na oye ne mobo. Verse 41. Na oye ne mobo. Na otene ne nsa eka no. Ana ose no se mepe uhu emfi. Na entemara kwata no efiri ne ho. Na ne ho efiri. Awurade asem wo de emu hwiam. One story. Yesu Kristo ena kwatani bi eba ne nkyɛn. Ana so wura se wo pa. Hey. Ono no ka kire Yesu se wo pa. Aye wi ase ba. Waso wura se wo pa ma me hu mfi. Na gana Yesu mpe. Se na gana Yesu Kristo wo mpe. Neche se ohaw no ana abrantie ni womu nipa kro womu no na eyade ade titi Yesu hunu yamo hyehye no eya ne ya wonya homopro bi wonya chese tema bi ayabhyehye bi na woto wose abrantie kura nti kwate beden wa yadwuma beden wodidi beden wada na wo na wo dwen ho na chese afina no ho pre no ne ho tete no enti abrantie ne kasa no wose yes me pese ho to me pese wonya ni je bio me pese wonya asundwe bio me pese wotimedi ahosan esa akọ obusua mu bio me pe ohumfi me pe nyayaresa me pe kwasundwe. Hallelujah. Neka obi nko na nko obi how that so ten so. I'm telling you. Obi e Kristo ni ka won e ka ne nko ne nka na reference for one kai. Wasi nensia na wo ho asese wo de beja yaresa nya na homida yi. Yesu Kristo akosa mo ayi obi ana chacha ni mu sasaburo se ne wodimi ntini ni mu wasa ne ade homida. Na Pharisee for no mu ye Kristo fo anaso mu sum Nyankopon no mu ho nipa no atono no cheso mo eyi omo ya because nyo mo na perform that miracle. You nipa bi tete sawo. Was a ancient mobro. Compassion. Show compassion. Onipa biara owura Yesu Kristo na atru so no. Enti mobro enwone mo. Obi do bedi nkomo bi. Sa nkomo no eye nipa kura suma asem a ohia moa. Ebesi ne watu wadwene. Tio ebesi ne watu wadwene na akra sa de akodi nkomo bi a kire namfo asmeso waka asem agimi wo ho. Waka se yenkoto ayeda me na mmeboa no. Me na menye se. Mame. Bra. Sa adwene no a wo timne sa wo life we and it says sa suban we bi wo mu a. You need to brush it out. And yet, I'm telling you secret. I'm telling you the truth. And yet, what? Was a monk coming a monk na monk so about my parent now. It what is our life we claim we say what can Kristo ma? I don't think so. Intimobro ebinu as a Christian. O Kristo ne santimobro we ebinu. Obedi na asema betu anim. Obia can hear somebody actually will hear solution. Either financial or a be a dinachi. Now, and also for baby, what was some go down, and also for baby, what was some go down. At the sending Kawanka. At the sending Kawanka, what do problem quite not to say the one country? Wow. We need good solution, we need support.
And we are sitting there in churches, ahodo, and yetiti musa. Ewraden kai no nsachrai. Ewraden kai no hu yemobo. Ura Yesu nkai no mayenti mobra koma. Wase na kwatani ne ka kire Yesu se wo pa ma me hu mfi. Wo Yesu wo pa ma me hu mfi, ma me hu ntome. Yesu se me pe. Otin ngoma na ase. Yesu se me pe. Ene nipa do se na e wa atenkapa ene akomapa ma foforo. E wa atenkapa ene akomapa e ma foforo. Wo hunu se wo bi ni ba bete. Enya ne pe enti wo mfa ho. Ono medi ho nkomo no abeka kire no. Wo hunu se nipa so mesi woni adwuma ye. Enya de pe. Yes, enya ne pe enti ono medi ho nkomo ana adi sikasema be hana dwene. Ana so obebusa wa na wo betima akirikiri ma kire ne se na me pesika e de akwa establish business. Ono enya ne pe enti wo mebisa wo. Enya de pe enti wo mebisa wo. De bia no ono okoba no no bonsa wete se no obechia na okoba sa ye wo bebre nipa bebre o mote sa wo asase we so a o mokọ asore etete asoda kesie mu tetenketoa ebi asofo obi adifo asebakafo ene akyerkyerefo akese ebi prophetess ebi asofo maamefo ene bi nsusu anyinya ba bi aginagina aye ka Awurade ma o mo from so o mo kan ho be da Awurade ani so no enya no kre o Kristo ni medofo yesua de wo life we so enti mobro wose me na mayi mu monko na monko so aba na mo aba na entena ho enti Paul enam Colossians chapter 3 verse number 12 so ka wose yesan se moye nipa Awurade na ayi mu nti mo be ya kronkrofo yi holiness edike de toso mienu a esese wo nipa bia na obedi Kristo achi a utu hu na mon de dikai show compassion nyanti mobro e ma foforo nyanti mobro wo hu anim di wonim se we ne hiaw but wonti me no o me bisaw o me ka na wo nya odaje asesere nyina gwa yi table so a kire nse mi ha no hani o mwaw ti Mark 140 wasi kwatani no wo hunu Yesu no wasi Awurade wo pa ma me hu mfi Yesu se me pe me hu mfi sori ko hallelujah enti mobro no to suffer together uma will be how ayawo how uma will be dadwene ayawo dadwene no hunu se te se wa da wo famu na wabuo nipa kro amana nya ba bia gina eno ne kan se wo nti mobro Awurade ayiwo hallelujah okay Luke chapter 10 verse number 30 and also stati sa sebiri bi ho owura na no wo firi eye Jerusalem eko Jericho ye nyina nim that story abrante no koto akamu kafuom emomu brunu jan hoko sofo betwem we betwem ana obi o ye Samaria ni bi betwem wo so hu no wo ye ne mobo na ofa ne to na boaso ede ne kwa hohoye eko hwe no ama owura no to Yesu bu isa be wie no ana obi sa wo mo atwehye nyina se musu se sa nkrofo ni nyina hwan ana obe di opra ena eyonko wose di ohunu ne mobo no wose hehe monko na monko yesa wose monko na monko yesa na de ne Kristofo bebre ntimi nyese wo krado asema ya yi no bi won che kro be boto agu obesmash asem na to atwene akwa remember me say me koda yare sabia sase me wure mfi me koda yare sabia now so for any nipa bi ba be hwe me na that time 100 Ghana cedis ana me bo 100 cedis ana sorry for years so omo de breme omo ba be hwe mo hospital omo de breme na ba be hwe meeting koso na emu ba kwa sorry akase 100 cedis doso e de enko na ode be etiwe enko ne enko ma 50 Ghana
100 cities dawson. Enti 100 cities ne die nkwa no de yenkoma no 50 cities. Yenkoma no 50 Ghana. On bibini adwe. Anya wono de yenkoma no 50 cities, 100 cities dawson. Obi a yagema to ayaresabia. Na omo behweme no ye dwene ho ye kwohwe yarefu yi ye kwa ye be ma ne sen aye ntimi nkwa ne nsapan na obi asagye se 100 cities dawson yenkoma no 50 Ghana. Enso ye ne safo de nyina ne kwasore hwe me se dache enkwagye Ebeyire intina dade de nyina me de me life so no. I will tell you every secret. Ade bia de nkwaje bebre nipa bia, I will let you know. Wenum ne nsam ne nkyerɛkyerɛ a ɔsɛ en asɔfo ne akyekefo bebre ɛkyerɛkyerɛ. But one ekoka. You need that privilege say be gyina so dem de message so yaba. Because me gyina so de na me ma message we jabeto. Jabetum because someone nkonkron de ama me no media we aso ne betime aka. Hallelujah. Ti nkomoni. The chosen ones obi awurade aye ni biara obey good fruit. Mrs. Ophelia, no kwasem na American. Yeah. And some nkonkron de ama me no. E gina so dem ne boss ansem we so jabeto. Ti nkomoni. Afei yehwe asem bi e wo Hebrew chapter 13:3. Hebrew chapter 13. Inti mobro no ana ye woso no. Hebrew chapter 13. God help you. God should bless you. Mr. Hayford, God should bless you. Hebrew chapter 13 verse number 3. Ti asemwa Paul kan wa ha. Wase monkai neduafo sede mo ne wonum ene da eduamu. Ene won a wo hunu amane bia monkai wo. Se mo anso moda so wo hunamu yi. Hallelujah. Tiu asema Paul eka Hebrew chapter 13 verse number 3. Eye intimo bron ho no. Ano se yenkai neduafo. You nipa bebre ho no mo a bonsam de won magu afiase. They are in prison. What are sorry for bet what the prison. What hunamu ebia woda aya a prison physical ebi odanse wam woda hen saafo ni nyina ye kana se omo da fiase ana obi e Kristo ni na abrabo no niam bebre hunamu niam bi akekere no ontime nne ho sankrofo ni nyina omo da fiase. Paul say yan kai saafo ni nyina say ye ne wom na wo sa situation nim yan kai saafo no na sa nkai na asomafo Paul kan say yan kai no yan kai wo in what way. Say one obi da fiase a ne ho hia no enya de ope en wonya no ho. Hallelujah. Enti anamo bia esesi yetu na yade kwasra safo no ebo amomo so krabo mo na emomo nya ba bi gina ho ha wo mo na mpo omu yetimi boama yeji wonom efrisa afiase ne mu no yemo moden se be yesa efrisa Paul se yankai se yenso ye no mo net wo sa atebia nim. Etu onipa bia wo ye o Kristo ni biara ya awurade Yesu Kristo na afra wono nko ade esese obomoden na intimobro honhom no anase intimobro no yetu ho na mon ni ehwehwe bi ere kan ya brabo enhwe ha ne doso woni bi kura ewo anamo esese wotu supporto manipa kro ha wonya wo haw
obi di na asem beto obi timi yi nani obi me kura se me wure fi kura o ye waka mi de ye ya ta aka mi o wunye serious obi atimi ade na asem hia bia afrew aka kire no asa aka kire ne se ya ta aka mi na eye wo a eye wo ba bia eye wo mu a etinka wure befi se eye wo mu a eye wo ba bia nkasa eye wo moja eye wa ade na me pa achew ni pa kro de beto oni mu no me pa achew se ye wa na wo to ono me beboa wo a me pa achew nti wure befi ya obi anya kokodo de na asem kese sei ato anim na wasa atimi atwa wasa aka kire nse ya ta frefere me ne ka me. Are you kidding me? As a Christian, ya ta frefere me ne ka me. Na je se wo no ehian fa ho tie ngomoni. And to be among the chosen ones is not easy. It me we are say dia ba ko a me dia hye madwunu a me denam se me ne odi nkomo na bia me de mahia asem bi eto anim na mnya de kire wo wia eno ano no me nka ho asem bi me life no me nka ho asem ma ye din me nka ho asem me ye din na me hwe me share reaction to words the obeye owure fi a wa wasem na emame hunu wu nipa ko a wo ye ni wu nipa ban a wo ye me life no bi se me hunu se eye wa mu anase wo ba bia wo di nsi ye betu ho na mo ayeso adwuma pepepepepepe anya obabi na anya wa mu da ko nipa foforo de enka as me refuse ya ta frem ya ta kane hey everybody huni pa mobo e Christopher we bri di agro enti mo bro to suffer together obo obi how obi ayi said ye niji ba wani jibie no sa na wo how awreho ba esese odo hu wuramu ya baba hon pae wan menua ai baba hon pae e free juada ko bia me won pae bom God help me pa che free juada ko bia me won pae bom ti afa me number na Kristo ya do me free juada ko bia no frame ya Ghana time 9 am e ko bia no frame na me no nyam pae bo Awurade dimo mi se Awurade bebo ama won sa aka wadwuma na so wadwuma se me pagya e free Monday ko bia me won pae bom obi a ohia pae bo bi free Monday ko bia no frame ya obenya me tie nkomoni yo higher salvation na wadwumadi na oguso awotie no me pacho ya ko me bayo me number da ho o ko me bayo ho a bayo me number da ho kama ti enti Paul etu yamfo she showing compassion no eyade a esese wo Kristo ni bia onya bie emu kwa hodo 3 abusuan fam abusuan wo firi mu. Yes. Anafi enamfum wo mo a oye oyonkonom relationship ene ade eno nso compassion no eye adwuma ntimobro eye adwuma ho ana yesa wo hoho a woni mi babia na Luke chapter 10:30 no because no hoho a woni mi babia enti eye Mark 1:40 no oye stranger Yesu ni mi babia ana okohu ni mobo a show a compassion at the children. Hallelujah. It is our 3 categories, Ura yes Christian masam say, young covering yana. Ubi in Timobro and us will be who be mobile echo nebusian side. Ubi in Timobro echo apontain, no a jabusia, and in the number of 4. Ubi a Juma and Timobro no at the call in Findiano. Or Benuan Wayana sa adoyano. And also who mobile. A radiasam say, as a year. All round. Hallelujah. Was a Munshen Timobro. A year Colossians chapter 3 verse number 12. Was a Munshen Timobro. A fei
Ayamuye abano ena meka no. Was me na mayi mo monko na monko so abana mabana ntina o. Enti abano a yaba Kristo mu yeso no ebi na mebo so no. Edoso. De toso bigim. Was say kindness. Ayamuye brofo me ba kan say kindness. Ayamuye. Hallelujah. Ye kan yam ya eye wodo a wode eye nwuma papa ama afoforo. Odo a wuyi na di ase Kristo ni, wuyi odo adi, edi aye nwuma papa, edi abo afoforo. Kindness. Nti ade nyina mu no se obi ewo ahoyehia mu, obi wa maniem, eno so etese compassion no a, eno so wuyi wodo adi edi kire nipa kro, eboa no all circumstances. You give your support, you give your effort to assist that person. De bia wuyi nyuma papa di ewo mu ede ma foforo. Ephesians chapter 4 verse number 32 and also eka ho asem. Ephesians chapter 4 verse number 32 sub quotation na making Ephesians chapter 4 verse number 32 eka Ephesians chapter 4 verse number 32 or say na moma moyam enye ye na enhyehyemo emema mo ho na momfam firifiri mo ho sede onyankopon nam Kristo so ede afiri mo no. Hallelujah. Eti yuyam afoforo. Yuyam eye honkonkona doma chede no bearing good fruit no eka ho bi. Ayamye oka ho asem ho mana ba no odo enije asundwie papa yo gidie ojo ayamye okeka ho asem sa. Ayamye eka ho. Yuyam o ya ade afiri wupem fradwempem. Ayemye chese free good mindset mu eya de papa ema afoforo enya afi na wo benwinwi na ase wo kasa hu bi ase ade ne ye ne ya ase ade ne kura wo ye na kura na ase enye na yem obekasa ho sa age se nipa bi hye da krokro no esaike na adwene oni enya hwe o si yi oyem o ya de bia full free eye free will enya kasa bi enya ase menumi ho ma ya wie menumi ho no. Enti awurade Yesu Kristo woni se nipa bebre eye saa ne man no a anaso mu bo nipa kura abo akura se menumu se mebo awo ampa obi kura timi gye ne niam ba adekode wode me nipa kura no ache wonye so ano ase no saa ne mani nyina no enye obeka the chosen ones ho a wode ade cha wode ache enkasa ho bio. Corinthians chapter 3 verse number 23 say ade bia moye bia momfiri wo kra ne adwem se moye mawurade monyam nipa na awurade ne yeketuafo obitu obi aka. So why say wodi ufiri wupem ufiri wakoma mu ayade ama obi na bia nipa kro no kra no watietie wanim wamfa bo bi ama wanye yibi na eda so how na utimi nya kokoduro kwaje ne back utimi nya kokoduro kwa ekose nipa kro ne ma no utimi nya kokoduro eye niam bi no. God should bless you, Miss Ophelia. Wait a minute, who be crowd? Sir, you know, a hair phone, me who be crowd. You who be that crowd was say be what life a unimusa. Oh, what a wow. Me who be that crowd. A radin shall be made us a no gift. Hallelujah. Ayem ye eye abanwa tronsa mo se yenkoso ni bi enti abra Yesu Kristo ayi yen na watwusu ye no aye krunkrin bedofo se ebia na wo life so na ayem ye honhom no wonyanya bia to ho anabo aye Kristo mu abakrunkrin ni bia. Hallelujah. Awurade se yenhwehwe bia kira kwan ye mfantia na mo se bi wo nche ya fa ye adwuma emfa ho no de obi aye na awurade nsem ana ketua power. Hallelujah. Bibu boso non kuna ba pa won se me aduasa miensa
enti egu so aye to aso higher salvation our dwumadi with evangelist David True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch him and me wada ne da nyina no ye de ora Yesu Kristo no asem e fa TikTok e de abro medical catch say metu kwai enti hanye studio a me use machines ni ana me dia kasa na ka micro jenga bibia ba kama enti manpower na de boni say ya Kristo ye madom na say me breso na me go back to Kumasi a ene de ye life no a e studio wan kasa tum say me rest studio a atmosphere no esesa kra enti no yenko ni say kakra na minim say amen che because heat ni me kra we are na ebo ha ne anode enti menche wa ha message dwane akopɛ message dwane akɔ enti yento aso Colossians chapter 3 verse number 12b wose ene ahobrase adwene ahobrase adwene ene ahobrase adwene nia eto aso no ahobrase adwene ye kana hye humility ahobrase adwene humility tronsem no ka ho asem se ebra Yesu Kristo ena atwusu ye na wode aka ne ma ho na wasiesie yen ede ekɔ na henie mu yi esese yenya ahobrase adwene ye ka se obi ewo ahobrase adwene a obi a owo abotre like ni bia oye bian oye braille mama let me put that way oye braille on say won safo ni bi ho oye braille odaboko wonye hey wonye ketiri so ana safo no omompe enumunyam hunu pebi ye ka so obi wa ahobrase adwena odaboko ompe enumunyam hunu so obunipa bia obi owo ahobrase adwene bia obunipa omu obi animtia so eti wura Yesu Kristo etuafo enam Paul so ka kire yen se ya beye akronkronfo awurade na atwusu yi yemfra ahobrase adwen ya naboko yanyo ene Kristofo bebre kitiri na ne so hetu obekọ no adwa shirt egu no okontokwa Kristo ni wotimi dwa shirt no okontokwa sisia adwene kura meeting kura na ekoso adwenkyire bi na ekoso a kitikiti no bubom dabi yanyane sha wase monfra ahobrase adwen na jesi ye dwumadie bia yedie bia no kasa mu adwene mu se bibi kura na wo kire wadwena at least perform daboko buobi anase bunipa nyina pe emu obi animtia ene nipa bebrebe ewo saa suba no onye ba bi gina watoka wasifie ase wo adwuma ye ene wo hwe ba bi a ne level hunu se ba bi a waduru na ase enya ne class ni obi a na ase enya obi a na ne class ne hye o Kristo ni ba no kire no hu bi awurade asem se wo boss abra no a ahobrase adwene ne woni bi ene na won kan won na awurade yi wo no ho hallelujah Yesu Kristo ba woni asuafo na nam no ona ba bi kro mu hu se woni o aje so ono na yi no ho adi na adan ene wo Kristo ni wanya ba bi apagya kakra dru na o show yourself amani pa nyina hu say at least we will be fine. You can show up say we will be nanso owura Yesu Kristo say otom ahobrasiafo no si ahantafo kwai mom yem yewure mfi yansha nanso obi o man ho so bi awurade breda se enti ahobrasie adwen ese fata se me no mienu enya yenya wana yeshia wo ma afode kese enti wo mu obi a wasore ho watima bie store afani pa gum enti wo mu adwumayefo watimi abomodna bobra kakra eno enti wo se yanto dwomfre no o tietie ni benim bedofo
Awurade kasafa ahobraseɛ ho adwena a yɛde nam yi mom yɛ ma ne mbra fam yɛn submit ourselves to Christ Jesus and God yɛn fi ho hyɛ ne tumi ase buhu sɛ obi na bɔwɔ buhu sɛ obi na do ba wiase sɛ wanya baabi asi a de ɔde ma wɔ no sɛ ɛmfa hantan ɛma ho so mfa ne udwuma ma ahobraseɛ mfa na ɛno mpo ɛto nipa nkwanem na emanipa mpo ebu ehyiraw eye wuye ɛkyɛn de ɔman homre so hallelujah so subquote ɛno nso tronsam eka ɛyɛ Philippians chapter 2 verse number 3 ɛno so ka ho asɛm kakra bi mepacho yɛhwɛ wɔsere mondwendwene biribi atutupɛ anase enwanyam peso na mmom momfa ahobraseɛ adwen emu mo yonkonom enche mo ankasa mo ho na afei momma obiara enhwehwɛ wono nko ade na mmom onhwehwɛ ne mfɛfoɔ nso eyiedie bi enti onipa biara owo ahobraseɛ adwene bia no wompere no monyam hunu ma no ho ompere niema nyina ma na fa wotena se din dwene ekwakyiri adwene se no esasa asemasi nso no otimi pagya duru level wei esasa asemasi nso yeboa no ma no otimi firi ne omu wonya ade wei saa wodwene afoforo nso de ho odwene afoforo yiedie ho wodwene afoforo enkoso ho obi a wowo ahobrase adwene bia wotena se plane ohwehwe afoforo yiedie bedofo me no wahia wo life so ye fra won say Christopher pepache wo ohwehwe afoforo yiedie o life no so ohwehwe afoforo yiedie bia na hwe ba bi Awurade apagye woduru o pese afoforo duru bia na yonipa bebro no a ba bi woduru no pese obi aba beto no on pese obi aba ebepe no kura abeto na beduru ba bi owo no enye wo enye asofo obinu bepa mo kyew muntie futu semu na mo mfa nsesa na mo nhya ase ma kwai mo nhya ase ma kwai ema wona wo mo ase no wo mo didi mo na ase no wo mo nso mpagya na daache mu ni ho a wo mo na ba be yensia na mu ato adwuma no so okọ obi asori mu a sofo no nkwa na ye ni bibia waje adwuma na ta na ni ase ososofo preach na afro nsori ma no me kan brain afro wo mo leader afro wo mo ozo preacher no mo da o ma se nwa na asa chiri aso obi anhye da mfa afro wo mo enso ubekom no ye wo emrantie bi ye wo nipa bi wa asafo no mu a wo mo nso kita adoma kyede a wo mo nso de na Awurade ade asiesie de am wo mo nam another channel a wo de be pagya no atena so no ahye so because o makwan a wonim se abofra no ebetima be pagya asen no wose mo nwene afoforo yiedie enso bi enei dodo no ampese o because na o ma beduru sa level no a wana be ne yes amasa wana be horo ne ka yei eya asam me say the chosen ones bear good fruit obi Awurade yi ni biara wase me na mayi mo enyamu na mayi me enti mo nkwana mkoso aba na maba ne ntena ho enti wodi pa biara otime so sa aba weeru ma bebu boso bia no ehye Kristo no nyam na enam ho nkonkru tume so ma afoforo mpo behwehwe Kristo tena ne naase ana sofo watete adwumayefo bepa wona ase da obi ampa wona ase da wa wabo ma obi haw afiri ne so nipa kro no obeyi ubuni aye onye ubuni aye etimu ma yensia ne sire Awurade sa ade bia ye lake ewo ye Kristo suma no monto bia no wonfa nkyerechire so no onsesan ye na onsesan na onfa ye nuru baabi ne yempanimfo ne asantemamo kura kasa se wa ma yonkronkron wa ma yonko entwa nkura osu ntwa no ese baabi a wo wei wo mpeso obi bebe
Umbeso bi bedru baby a wo so no woni. Na beboa. Emwa o. Etoda na Moses na wama kwama na wama Joshua na wama oman no wama Joshua akọ deliver message ama oman no na ode tete no said be ya omanfo na ni bekokwa Joshua nim na daachi Moses ni hwa oman ni control no anye den eya tree ni obi wate titi obi tiri obi bibi ma obi me obabi a wudru nanso no eno kura no ma na ben wono eno so kura with caution because you people one ma ofru bedu baby a wono a na wapien wahwe fom no no na be yese ya no be yese eno so caution wo ho Awurade nhyai wase yemfra ho brase adwen humility awo brase medofo ye wo life so no ye bre ho ase ana obo man de kasa akra chese wo ya hantai de obo ne nante chese wo ya hantai obo man ne dressing chese wo ya hantai Awurade asem otuefo be pamo chew ahobrasiem eni diem I do respect you. I do humbly respect you. Ya beje Yesu Kristo de momi enya de nyina fefefe moma yema ye kanea owura Yesu Kristo aso no fefefe de amaye shade no odam na asem so apepam kama momi enkoso ama na nhirei envan hye kodo ase bi manipa nyire nhunu sedi owura Yesu fra wafro no afre me no me pacho kanea no e hyiren esitie na ema foforo ehwe so mehunu Awurade bi. Hallelujah. Eti obia me pacho bebre owa ho brase adwen no wo yo brefo obuafoforo eti owura Yesu Kristo asemo a wonam John 15:16 so kire asuafo no Peter Paul enso abetim e de akire yen se yen ana Awurade ayi yen so aba no eye papa ebetena wo afei nia etoso eye wose afei ojo wose monhenti mobro ojo patience ojo ora Yesu Kristo asem no etuefo abade bi ni o wose yanwo ojo patience se onipa onkoye basabasa anase o Kristo ni onye basabasa na emom ubeye kom na wode enigye asetena ene afoforo atena ebra ebimpo a wo haw ene amane bi asi ene afoforo ntem ubeyi woju adie Awurade Yesu Kristo asem ena eka kire yeti ase ye Kristofo yi ye ne yonkonom ntem no ye ho no se problem bi ba ntokwasem bi ebufu ade bi si a me no mienu beyi enigye ne ojo adi ewom woni bi so onipa bi ho no ma wonam hodin na so koka no a enye ai ye wasafo ni bi ho da bi nya say Bible say ye nwonti wonam a woseme nkase obi wono che so wojo da bi so pese ohunu si obi dwoa ana se wo pese ohunu se wodwoa ebra asemua asie asembo ne bi asie biribia siama atrega wo temper ene ne ehunu edi teste edi tete say wejo anaso wonyo. Hallelujah. Asemsi a yedoana se biribi etrega se ewo ye ne afoforo ntemo a anase wonya fonko obi a asem na wate no waso no eye nsem bi eye ya mepacho sen na ya na wo si react yei azonsi ehia wa sorry fia wo dadin okọ adwuma mu a wo dadin wenam ho a wo dadin but asemsi a reaction ye o kasa fiti ways. Yes, o Kristo ni bo no asa anote se asem ma ye din but asem ba se ya ne kasa e very harsh. Se what is sa be ba chew sakra watwen
enkase yi usubai enkase ya de wo enkase bata ho me de obeka me amejo pa o me yeso menye na sa kasa we ne sei me yeso menye we e kasa ase oka on se nipa bebre ta kasa no me yeso menye me de me yeso menye o Debi kasa be no me yeso menye eno Bible ti say Debi waso be yenwuna be yehye so ayehye botru bodwo ye fa nsum Kristo wojo wonya wonye ana wonya so wontim fa nsum Kristo nya nkwa enti aba Kristo mu se woni so ohye wo wiase na ade abewuram ana wakoma hawa me pa achew bomodin quench the heart fa Yesu Kristo asemu honkonkru tumi quench no ebufu je bia so wo nipaduam obi no kasa 1 2 na eniema trega na wakoma na odidi atem sese kwase akeka nsem bi ma ne boro so oba warefo be ma warefo kasa kire ne dwumayefo asorifie toto ne nsa kasa rough no wase mina mayimu na ya mayimu no mayimu se nkoso aba na maba ne ntena wo eti Kristo mu aba papa no odwo ka ho se wakoma hawa me paachew na nioma nyina nwie pe mesire wurade se omera koma na se onsesa niema na onsiesi wuye na aba no ntimintena ho. Hallelujah. Also, please pray for me. I want to pass every year. Okay. Merashe. Tienio. Yabese rade ama why? Rade beboa. Rade beboa. Di anzo besua de yi. Usua de yi no ano no. Yare mpa bo atachire no atwa. Why? Okay. God bless you. Free Jode ko bia no obetima frɛ me. Free Jode ko meye mpa bo kakra. Hallelujah. Wase wodwo yenyo wo yini sanu obo bia sum miti ase no opai sotro wase the chosen ones bear fruit wona awurade ayi wo no omoso aba papa no maba ne tena wo John 15:16 wase I have chosen you mina mayimu na yia mayimu no mayimu se monkoso aba na maba ne ntena ho ena Paul ka kire Corinthians chapter 3 verse number 12 was ye san se awurade na ayi yenti adofonom ayeye akronkron ahoteefo yi mommo brawe oke kan sem no a ano se enti mopro owie ye no wase ayemye owie ye no wase ahobra yemfra ahobra se adwen an owie no wase yenya wodwo obekọ no bia ne shirt egu na meeting ase okope sofo kura bono so tro kope sofo sorry be kope sofo bono so tro meeting ase na aba we di betima tena ho Yesu Kristo mu aba papa etena wa eye nkaya de ewe ebetima tena ho okopa so tro odwane shete egu no ane ne yereko ntiabe owura Yesu Kristo se yeba Kristo mu ya abode afoforo enuma dada na twam enuma nyina ya foforo ewo Yesu Kristo mu gya wode atoye niti ene mesre wurade se omaye nwo Yesu dinimu omaye nwo Yesu dinimu omaye nwo Yesu dinimu omaye nwo aware yenimu omo odwo nya adwuma adwuma mu omo odwo nya adwuma asori fie ho awurade Yesu dinimu omo odwo nya adwuma okọ obi asafo mu a de bia watim wakame emu acheche bebre we say odwo menteme ho ase afa chese asori ni nyira sofo mu asori ba mu odifo mu sofo ma me mu chese obiare na dwene enti odwo nya adwuma enti asem kiti obi na nyama trigger mesre awurade se omma ni tumi ni medi hene ewu yemu ya ware yemu ye dwuma semu ye sika semu obo on ma ne sika semu ntokwasem wanele womo atwa no hye nyina akontokwasitire yemfa wempeda nkwa ojo dimu akotene ewo Kristo suma na montuom ojo ya de ya achede kese hallelujah eti Kristo man mania dofonom ya ahobrasiemu yenya akwanya kese ya yene mu behia o platform yi so ensemfo amene wo kan
me ba chew bomodin na eti ne fa bobra Erade Asia. Mama hear me name say ebi etwaso a. Colossians chapter 3 verse number 12 B no or say or abojo cherry eno ne eho no awie abojo cherry obi a ne bo ejo ache obi a wote asem a ohome so obi a wote asem a woto ne bo ase obi a asem si a onya abotre ebi kukunye o obo no no me say wote asem na no wa take reaction da bia urade asem kasetia yes urade asem kasetia obi a wote asem a no wa react sa amunum ho no a onipa bi a wote se bia no oto so hwem uye mistake because one pre anhwehwemu ehum no kore ufiti ya na utua na won de bia no obeye penin kwasia de bia obeye penin kwasia obi a wote asem a onhwehwem no a react no atua na won obeye penin kwasia nti owura Yesu Kristo asem etu yemfo se yebema yabojo chere adoso eno mu na brofo ne beka na se gentleness unya abojo chere like bibia mu no oto boase unya basabasa obi okro asma no akoyi no fi papa mu a ofiri adwuma ba ya wote sese akora no ana akoyi sese one ne yere akon no odwa no nam tokwa hi no asom ose me meye mu fi o me nya gentle kra hawo Kristo ni no kekasa me nya gentle kra hawo me nya gentle nezo ni abojo chere o so okasa wonya gentle ya na je se wuni abojo chere okoko hawo obi a ne koko ha no bia so wabufu na urade asema ka kire o se obubufafo nye onyankopon atiri ni mu ade na okoko hawo ebeden wetima ya de tene ade wa urade mo etimidofo se yetimi etu sa na mo wei na ye nante wo Kristo asedie mu a wose men kan kire na ye mfantuon wo se ya ba yesu we no ebetena ho entimobro ojo ayamuye ahobrase adwen ene ne akeka ho no wose aba ne betena ho ebeye nhweso ama afoforo behwe sua na beye akraje ebeji nipa bebre nkwa aba Kristo aheniem ebeji nipa bebre nkwa yes eti Kristo mama ene adofo no ene message ya ohun kronkron enam meso ede baye eha ena me pacho midisi akado sima ba kope na nonduno abo Ewurade nhwa se woje bere na one metran message ne say the chosen ones bears fruit na all my balance it lasts forever. The fruit that they bears last forever. Etna ho. Mesire Ewurade se abapa bi a wo so no Kristo mo bia o ma ntena ho. Abapa bi a wo so no Kristo mo bia. Hunhuma abapa Yesu Kristo dia ma oseso no Ewurade dim o ma ntena ho. Na nye nkaya de na enya afoforo nkwaje akwai o mbefa so abepie Ewurade nchei. Midin ede eye David owusu me mama poma mama Ewurade nhwa. David owusu me wo Kumase Sokobai Wood Village True Faith Church International Evangelist Ojere God bless us. God bless you with more anointing. Amen. Ewurade nhwa. True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction eho branch no ena me pacho me wo eye Emmanuel Owusu me da se jumadi dane de nyina ena ye die Ghana time ebra abo eye no ngotwe 8 p.m. biano me pacho mo TikTok live 8 p.m. Ghana time TikTok live every blessed day ene date no eye I think say ene 11th 14th June na ye ba TikTok live continuously live teachings no nya 1 year aha na nya 1 year 14th June
a 1 year anniversary. Say ye preaching live or TikTok. The BR present. Sa 1 year. And you be the basic critical yentum. 1 year. 14th June. And young Quadashem. Mame Ophelia say God bless you, evangelist. Evangelist Audrey. And young Quadashem 1 year. 14th June. Man, 1 year. Say about TikTok live 24/7. Ye Jeremy Sadibiano 1 year. Emo and your 14th. And see a Christian one in Yenipa. Yabekoswa, Yabaya Jumana copying bra you and I say Chris Obeba. We know Radia Budding afraid through social media, winning soul for Christ Jesus. Yeni machines are they quite want to preach it. And the media issue I to data. Nature say ya de abana yabitufu kakra necessary. Yako. Amen. Radiso in Shabe. Fireman, good evening. Napom to say Radi Insha. And see how any of the Jumedian in see all life and also now open or quite GD as sorry be aqua. Baby, I want it be bell. Meet me. I want to make castle back door. Meet me at your na baby be bell and now aqua no more aqua ya sorry. Na baby answer it my come. Baby, I'm a one of the Uquerabia and mi pacho yeshia ebom pae ewo ye branch ho eye kumase na mewo ye branch ho no kwere bia na yeshia ye bom pae ye fiere bia ye watch night ana memen danso ana ye asore enti ene me light na de edima bro pa o se man so plug no me light na edima bro enye hwe enti baby am wona na wo pese woba na ye no nyina bom pa na say ya sorry a ukọ me boy ho me number ne da ho obetimi afa no afre me na yama direction wa ba ne nyina bom pa erade ensha adolfo mo nyina Kristo yarmo china Ghana time ene me nhia wo TikTok ha enwumre na yensa ento aso me na mo nyina mo ase mi ebia obi ewo bibi kandia fine obi eni bibi anso kandia nondu na bo na yede eba na wiye nondu na abo na chese yede eba na wiye erade ensha manyina me yemo mpae na yemfa emra na wiye yemo mpae na yemfa dwumadie no emra na wiye wa wote ase na wo ho na be sababim eda wase bebrebe ene anadwen so ono motimpo no tumi so adoma boae ama ebre no so ye no oje entata abamidie so abechi wono masem wose wono wayiye na uya wayiye ne yenko so aba na aba na yeso no so entina ho odoma nkwa wona wasem so abekire abobo nsem ba ko minimi so amae ewrade yenim si yedi ho fo yetomu sini miwra Yesu uyamobbo na wasemu atenatena wode tintin ewrade free sabre ku no Kenya ya dwere ne akoma ya na mo ntutuo bia yetu no ma won konkron no meka ye ho yintim fa nantintua na mo nye de wowrade wo pe na wo pie wo de banya metoso mie no a ya nya yiraba ye gya ye dwumadie ne nyina ahye wo nsem wowrade Yesu wadwuma ti dua won konkron tumi wo adwuma yimu abre bia beba dwumadie so no ma wasem ne makwadia wona masem no so agye akra nkwa di otiboni bia wona masem no so asesa no di obonofo no de wiase afefe di akyekyere no wona masem no utumi so ama na nigie aba okrisum na wono so anyankwa ewrade asem no yesropo ade mo chew huyamobbo na fatumi de nsankyere ni di akire obi a wo life no so bia ewrade oti asempa no enyiwa ni hinta no ohane amane bia da safo no so nyina no ewrade fo ni so twididi nyina tugu na me abrabo ma nigie na me anigye wo Kristo wase ye de ho abeto usui mi wura Yesu me ne mo wase oso ne asase wura wonu okomogefo wo ti ase na wona besa babim beboaye bi shrai bidim kuni mae ye na wo wura de ase afensu mi wura ye ko wona bambofo pa ye ko de wona wemfo for this so for to me so boye nyina ho bai dodo wo akwantu mu nyina wura de for this so ka obi biara bo obi ho bai obi ansa do adwuma nye yie obi aware sem ye yie nkrata sem ye yie ma ya setremo anu bonto bi a yetu bia no Christ Jesus awadi nkunim no ma wonu munyam no tumi emebu bi kwa mfama ye yesro de yehwehwe
onemu honhom fam asetena mu Kristo sumu ma enema ntimi nkoyi mfama he afedodo wo Ghana nyina so hye wonsem Awurade woni aboafo agia omanga ne mo aye din kaayei na anomonto pia wo bi etu wona brabom ede pena no aduane ma ne nsi ne yesi no tumi kase yete owura Yesu din mu ana masra bom paye ona sodwie ne tumi ne na hode na nkonkon emeboae onye ye nkwa oma ye nye bregu adwuma asodwie ene emetanda amen. Hello, Mama. Eja, Oh, no. asunjo. I'm no man. I put to say. Then Radiasi. Eje we na me catch up with no ma on paye ma wo fa se for se me omo ye exam. Onya ni adom papa se enti no. Ese se ye di animunyam ema Ewurade se me de adesrede to we no se me di mi gidie be ka wo gidie ho ema wo bo a ma me ade o ma se yɛde mpaebɔ no yɛde asɛm no kɔtoo n'anim no yɛtoo boɔ no ɛboɔ ne nkɔyɛ mu no ɛyɛ wɔ no no dea ama ɛda n'ase paa ɛwɔ Yesu din mu amen. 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 Mani aje papa say ora Yesu Kristo wati ye nyina ye mpaebɔ na wama eye wo fa ase anase menua no menua ba no watimi akɔtwo nsɔhwɛ no na wadi mu konim da Awurade ase pa ase ma Awurade ayesa na nso wabɛka no platform we so ama afoforo nyina ehunu ne Awurade aye da Kristo ase da Kristo ase papa o anti me do mama abom pasa me ma ne bompa ye ma o exam se na na moye no. Hello. Hello. You have an appointment to say. Evachi me hoya. So you asera ne de be me Awurade se wama wonkonidie ewo eye exams ya wo kɔtwere ne nti ma me san sere mpaebɔ emfama na afi emuntu aso nyina no Awurade nso bɛkɔ so aboa ama nkonidi abanti we dem se mpaba ma why Awurade a wote ase wo na wo bɛsa babiem ɛna na twe yoda wase hyewo no nyame bebree ewo enunyam hye a wo Awurade Yesu Kristo wahyɛ wo ho ama emu enhyira ne bi nso aka wabawa Vijaye bi nua kuma ehye wo nsam okunkruni no Awurade asetire mu abrabo mu koso nti o enua ba etua na mo so okotro nsofo yede ho asem beda wo Awurade Yesu Kristo kro no ampa watie mpa aboyi abie kwae ama me nua ba yi watro nsofo na di mu nkunim mo di ne tranka so ade mo fe nsam obire mu ayebɔ ne mo ne kya na o ma minti ede wasam no nkoso nti ma nkunidie hodo a aka asese eye me nua ba yi dia e wa brabo mu no Awurade Yesu mesrɛ fa dom no maye efiri sabreko ba bi obewura bia ene anomo bia otu biara ma nkunidie ene ne ntena na Yesu Kristo die no nyam Yesu Kristo dinum onkoso ane wonante oma nwusira mu tumi ne bi kwa bia ka mfama na de wakom hwehwɛ na no nyemu oma wo san ka broso e wo Yesu dinum amen. Okay. Me bo sa ko fa be na so enti no. You have a castle back door. Me ba cho yo mate. Na ye se me ba front door na me be kan na me di she nyame ani. Ye ka she nyame ani nyam. Enti na me ba so no. Mate. That's it.
ye maame adanse pie no ebino no nti we ya kwanya kese ya ede ema obi bia se anamo bi obi to bia ode mpaibo tai ejini bia ne nya gidi de oro Yesu Kristo ye mpam wo breso nko ade ya obema wonso kwanya adanse rade nsha from quickly maame nko kisi wa ho me wi anama evangelist ochi ho na ya de jumedi na eba na we hello obakisi wa hello Hello, Daddy. Hello, Daddy. Pacho, good evening. Hello. Pacho, media. I'm live na me hwe na me so we live. Ehia mpaibo mablabo. So la de so na afiwe la de peja na nsa o mablabo so na mani je wi me pay. okay bacho mame mo mpa Yesu Kristo ya wuchi nyina oye bia wie ne nkonim jaye abawa kisi wa hye wonsam ena na dwe wosoma wasem no eba media iso odi akoma pa be gina so atie hunu mobo woni abrabo mu pejafo fa no boni bia chem na afi 2026 no upemu no fa ya ba wo ya doye na ne kwan bia esese ebie ma no na odi hu woni mu nyam etena wo na ase no mani mi Yesu dinimu omamfa nkonimdie meda asemiwura so atie me mpaibo amasrama kisiwa adominanti amen. Okay. Enti ewomu a obetimi asan ene ahia na ya to mpabo soma na emom no se de wa follow me no Awurade adoma Ghana time eye 8 p.m. bia no bomodin se oba beti Awurade asem adanse a ekoso platform we su nyina no eye Kristo asem o Kristo asem onye obi a openya nkopon asem ti a forget your dance and there was a mechanical creature when you be our pay radio asem ye preachy ompe na o na ene nya de say e be ye adwuma me wompaya me mabasre urade me koto na me bompaya say obi a ubam life so e be gina so tie wo urade wasem bia me nya dance nti o onye obi a wo betie nyankopon asem America no ha no a ba akopɛ no ano enya de say be ye yama the masem de me kan was me man wo hunu no kora no anya de say bia wo twam keke no abeje mpa abo no ato adwenim na de open na nam na wo ya empire me boy anya de say kwakọ ye dwuma ma nti de bia no e Ghana time 80 pepepepe be gina life no so na ebeti went me kura 30 minutes 10 minutes so went me kura wo gina so 30 minutes 10 minutes ana say 1 hour ana ebredodo a bere kanya nkopo asem no na waba beti bi nti ubeti a na Awurade gusu a oyense nkyere ne wa bie wo kwa de de amaw na bibia nso etime aye kama Awurade nhyiamo opese wore metwetwe nkomo a komi bayo ho na ubetimi afa me number Kristo yi adomo a kwachana Ghana time eye 9 am ekobia no from ameje so na bibia nso etime aye kama nti midu besi na diaka na yede a chef regime ochina Ghana time eye 8 p.m. shiame our TikTok a evangelist David Ojewura na yenche ora Yesu Kristo asem one time nka bioma makra bye bye.